foforɔ asisi ɛnna yɛwɔ adekyee mu nsɛm sɛdeɛ adekyee bi a nsɛm asisi no ɛnna yɛwura ɛyɛ wontumi akakye na yakɔkɔbɔ nkɔmɔ kakra ɛwɔ hɔ ɛnkyɛ biara ɛna ɛba bɛtɔ ɛyɛ abɔnten sɛ wontumi ɛyɛ national security for atimi aba bɛfa papa no de no akɔakɔpie mu ɛwɔ yɛ police for akakye for ɛyɛ investigation ɛfa ɛyɛ papa no ɛho na after sɛ ɔmo kɔkɔyɛ investigation no ɛbaayɛ no yate sɛ ɛyɛ apolisifoɔ ana CID foɔ asan invite ɛyɛ chama wontumi ama ɛnɛ anɔpa papa no yɛguso a yɛgusa na no nsɛm no watimi atwa ahwe ama sesei wada ɛyɛ ayasabea ɛyɛ adɔtafo eguso ɔmo ɛhwɛ ɛyɛ chama wontumi aha yɛ FPN TV GH ɛwɔ Facebook saa so na ɛyɛ FPN TV GH ɛwɔ YouTube baabi biara wobɛtumi akɔ na wode comment no afa hɔ no yɛtumi akenkan so ɛde ama kama yɛto adwumadie no so deɛ a ɛnkyɛyɛ ɛna ɛyɛ chama wontumi ne fie national security surrounding ne fie producer yana de national security for almost surrounding chama wontumi fie no yana wode ato so ama me almost surrounding ɛyɛ ne fie na ɔmo kɔkɔkye ɛyɛ chama wontumi na ohwɛ video na ɛda screen no so na abra ɛyɛ national security for ebowura chama wontumi ne fie na ɔmo kɔkɔkye no na kyɛ sɛ ama ɛyɛ MPP politicians ni so ne wɔn na ɛyɛ supporters anase ɔmo DMT MPP ɛyɛ amane kunum tintiman no ɔmo so ekokopie mu hɔ we ɛyɛ ebra na national security for ɔmo ani abre no ɔmo kɔkɔpɛ chama wontumi na ɔmo de na kopie mu apolisifoɔ na CID foɔ akakye na yatoto no ano no ɛno na ɛda screen no so no na ɔmo ensa kae papa na yɛfrɛ no chama wontumi ana chama wontumi na ɔmo de kopie mu ɛwɔ yɛ CID foɔ akakye kɔkɔyɛ investigation kɔtoto na no ɛfa ɛyɛ ne mining ɛyɛ company na ɔwɔ no Ghana ha ne gold ahodoɔ no timba be show no wɔ ɛyɛ abɔnten ma manfo hunu na ɔmo de no wura ɛyɛ apolisifoɔ akakye anase CID foɔ kɔtoto na no na opie abɔnten no producer yɛnkɔhwɛ ensɛm a chama wontumi ɛde ba bɛto abɔnten ɛnyɛ illegal yo madam ase na madam obia nso ase police for inviting me ɛwɔ ha se na charger ɔmode ball me yɛ sɛ me na me yɛ galamse na me produce me lances a ɛyɛ lease ɛde kyerɛ wɔ mo sɛ menyɛ illegal mine na sɛ menyɛ galamse nti me de me lances no ɛde kyerɛ wɔ mo ama ɔmo hunu yɛ yɛtɔ so bio ɔmo saa ka sɛ meyɛ adwuma ɛwɔ forest ɛno so meka kyerɛ ɔmo sɛ ɛnyɛ me a menkɔn yɛ adwuma ɛwɔ forest biara mu ayɛ so ɔmo wɔ evidence a ɔmo betumi ɛde akyerɛ me na emre bi me apply lances wɔ hɔ nanso so forestry commission and lands commission and mines commission omo yese omo de ho na ma forestry commission for so omo nhwe ho enti omo na eye custodian a omo ye responsible a omo hwe ho nko ho da ti so obi ye adwuma wo ho ne ade a enye medin mu enye bibia enum ana ye wie ye no omo ema bill two sureties ana CCI no yama bill CCI bill make of how much is the bill anyane nyina na metimi aka na CCI aye yama me bill two sureties aye intimi the machine Cocoa Board any company Walmart dealings with no Cocoa Board anya no credit sama je Cocoa Board for sika obia no so wo kɔ no wakwakoye road a anya ban na mauska aye wo mum na wo du sika ebekɔ contractor no wo na wo du sika bekɔ na wo de akwakoye road uwia na highways for no Cocoa Board for no omo de omo engineers ababa value aye road na wo ye no na omo de boa rate a omo de ma wo no na omo de atoso ye free BB certificate no ma raise me ne Cocoa Board for contract na wo mu say 28 days they should pay me but ye raise we no it take about 3 years ansa na omo tua me
omutua meka. So Cocoa Board cannot tell me say na omo ne won to beka. Obia no so obeye keto obeye kesi o na mpaso. So obia say menye illegal aposifoɔ ɛsa kan no na CID for ɛyɛ no investigation to na no ɛfa ɛyɛ galamsey sensɛm ho enum ɛna ɛyɛ Cocoa Board ho sensɛm kɔkɔ pie mu sɛ wagye sika bi afi Ghana Cocoa Board hɔ na ntumi nkyere mu ni sɛ Cocoa Board ɛma no contract a ɛwɔ sɛ wotumi yɛ akwan bi na after akwan no na ɛyɛ deal no na contract no ɔwɔ mu sɛ 28 days after the contract and after say adwuma no baby no na was a Cocoa Board etua ne ka nanso edi eye enfie pɔrepɔre miensa ansa na Ghana Cocoa Board etua no untumi kan to no untumi on the Ghana Cocoa Board e ka wei ene de fi untumi aso eye edeba na after ne nsensem we no na yedi ka afreeze untumi account already ama wasi de obedi kwa ho eye de producer yenkonko tie sa video no emra untumi ko TV station bi kokoye interview na o plead on behalf of MPP penny for so osra wo ne Ghana man omo nsore na MPP for ene omo party no enti na ono untumi John Dramani Mahama o twiti ono untumi sa producer yenko he sa video ni bra me sika bai na beta me ho menya Ghana ni bio ekito se de one we na be president ti menya Ghana ni bio Ghana for mu sori o Ghana for mu sori o MPP for nyina mu sori o MPP for nyina mu sori o Ayamunti and Mahama Yemisi, be vice president da. Me, my don't board so da. Me, my DCO da. Me, my minister da. Aya chairman in the media. And I want to me campaign in Mammy. I'm me campaign in Mammy party. And I'm here, Juma 2013. We are Taba the boom, Juma. Mubaye, my top him, Juma, my count to pa, be Didier was one. Me, my count to club, be Didier was one. So me tia me ma school fees club aye den what I say most of them won start to my account so enyina na sabe me sika bai na befa me ho me nya Ghana ni bio e pito se the one we na be president nti me nya Ghana ni bio e pito se the one we na be president nti e ba ye ni tietie mu ne kasa ne se efi na ko ama ne nsa so nya Ghana ni bio tie ni so beko Togo so beko Burkina Faso se Odoko Mali so that is wakwa pay the new citizenship of another country now na some area ku yi MPP mpani for omo form 9 AC from according to Chamaun to me ontimi tua ne school fees so aso na de obedi so kra na ho atina ye de ma no isan say ye freeze aye na account a wotimi edidi ede efam na wey ena ade san chi ye de ti ya ne say eye CID for mpani for asan Africa Chamaun to me na say omo ma abrante na sum into enjono na ye hwe video a Chamaun to me all ko eye already all ko eye CID for no me akwa investigation na ultimately say as abrante no oyare already no wayare dada because ye dika aba be china ma CID for akwa toto na no ama yamani bill ogusu a wo hwe dum se nka ye frɛ no ye baba abewulizi eye tabuna ye de ato na account so se de be ya obituma nya sika de ahwe ne yere ne ma edi bi etua school fees so a antini amane sa producer yenko video aba na Chamaun to me ye frɛ no for the second time na o se frɛ ni ka mu na oko video do eye mesre san se o hwe de nim a obeka sa wa yare for the past 10 years producer yenko video no Okay, screen is out to me. Abra a friend for the second time after national security for a cocofano for the first time. I got to know no when you bill. Now a year Ghana Cocoa Board and send some road are quite a horse and 7 minutes PP not what me. What me in no. Your friend for the second time and I was screen is on OCF the kind of what say or Yarada. Ghana, one thing about Ghana is when you are on power, that's how you have to be very careful because I'm so
why have a akoko sebi ye kunu ni ahwe so ehia gu ni so no ye betutu be mobo ndi be won to me face na just say remember I am ara osef and am the external I just say untumi ayemre paaye na when na ye din kokko gina ye sia di fo mpanifo na ye toto chama untumi ano na ye kuso ye toto chama untumi ano no na said your questions so say yes bana na just say o say be ma otumi etwahe na what the hope baby dana ye pega na kokko pie eye hospital it is say am no ka say chama untumi eda eye hospital sisi ya woje eye ayarepe producer ne lawyer eba bonten e de ensem ba ko mini betudwa e fa chama wontumi eye ne hospital na wakako pie no producer yon konen ko hemra. My client has been taken to the hospital. He is receiving treatment, so he will be there until the doctor discharges him. Are you able to tell which hospital they are taking him to? I know where he is, but I'm not going to disclose the hospital where he is. But all I can say is that my client has been taken to hospital for medical treatment. So you've been in for about 6 hours. What has been happening in there? We have given our statements. They preferred some allegations against him. He responded to them. We haven't finished with interrogation, so we will come back to continue. Hopefully tomorrow, if his condition improves. Otherwise, he will stay there until that the doctors discharge him, and then we will come back to continue the interrogation. Nevertheless, we have also received this afternoon a writ of summons from Exim Bank, and we are going to respond to the pleadings tomorrow, and I'm very hopeful that we'll be able to mount a defense of the writ. When we are in court, we will indicate that to the court that this we consider a civil matter, for which reason Exim Bank has issued a writ of summons to us, which we are also responding. So this one of a supposed criminal investigation, I am sure and confident that we will be able to also summon to defense. Finally, what were the charges that were preferred against him in there? The charges of yes, the late charges of a relationship between himself and Exim Bank and supposed So now the MPP party members are preventing the chairman, the lawyer, from speaking to the media. They said they are not going to allow any more media interviews. But we're speaking to lawyer Andy Apia Kubi, who tells us that his client, Chairman Wontumi, has been taken to the hospital. Your client? My client is receiving treatment. Namika say hi Adichemu is live on FPN TV, live on FPN TV official on Facebook, the same as live on FPN TV official on YouTube. Say for person on FPN TV in 24 edin koma mesro ya na the screen no ya the numbers e go screen no so said the bear with me afre number na on 24 edin koma say o person obedi dwumadi bi e o studio ha na say o person wo de dwumadi bi be hye yensa ne bo ho da room say ye advertise I want to answer no crowd how go pisa say advert o person advertising product bi e the amount and say o person obedi dwuma son bi e studio ha e kwan e da ho obetimi ni mpanimfo atwetwen komo na so aba dwumadi no eso na aba be ye bibia na bibia so etimi aye kama ha e ade chemu nsem ye wa live on FPN TV official say the medical akan ene wontumi ensensem a akokopim e wo sia di mpanimfo ni ma abrante no akokopim e wo lawyer lawyers nsem na enam so ama wotimi
akopiem ɛwɔ hospital ɛho nsɛnsɛm ɛna yɛde ɛba bɛsom no sɛdeɛ nsɛm no na ɛsitie no mebɔ ne tɔfa na masɔre dwumadie ne so untumi ɛyɛ chairman ɛma NPP amanyɔkuo no na ɛnkyɛ biara 2024 election ɛna ɛyɛ NDC mpanimfoɔ ɛba bɛfa ɛyɛ akonya no edi so na after that ɛna chairman untumi Ghana National Security kopie mu woni fie na yakɔkɔfa papa yi yɛde no kɔma CIDs na yɛtoto na no na ɔbaabɔnten ebeyi nsɛmbia no owura room hɔ nsɛm ɛkɔɔ so ɛwɔ hɔ ɛne bills a wotimi ayɛ no abante no anachama wontumi etimi baabɔnten ɛba ebeyi nsɛm no ebi ano na after that a few days later ɛna aposifoɔ san bɛfa yɛ chama wontumi na yɛsade ne koko pie mu ɔyɛ aposifoɔ akacha na sɛ CIDs akacha sɛ yɛnkototo ɛyɛ chama wontumi ano na no toto no ɛno na utie ne lawyer na wɔse call bi a wɔde ɛbɔ chama wontumi no ɔmo hyɛaseɛ sɛ yɛde de dika ɛbɔ no yɛde de tosom yenu ɛbɔ chama wontumi ɛna bɛma atimi ayɛ mmerɛ chama wontumi sɛ ɔkɔ pie mu ɛwɔ ayaresabea ɔda hɔ na wɔgye ɛyɛ ayare na de fi lawyer na no ba yɛ ne sɛ until say Dr. Bet discharge chama wontumi no na kyerɛ sɛ case no anase CID investigation na ɔmo ne yɛ chama wontumi ɛne na lawyer ɛyɛ no na kyerɛ ɔmo ntumi ɛntoa case no so bi until say chama wontumi ɛho atumi atɔ no wei ni deɛ mede ba bɛsom ɛyɛ anɔpa wei ɛwɔ adekyɛ mu nsɛm live on FPN TV GH live on FPN TV on Twitter on Instagram on X on TikTok baby a befa bia no bo FPN TV official obenya edwumade no ebi na wahwe obetimi do comment aba saso na obetimi de nsembisa biara pese obisa FPN TV mpanifo no so obetimi de aba madika Canada da says opese ye di eye odwuma bi ma o kasafoni wi so a number bi go screen so obetimi afa saso na pese oni e baba ye adwuma ekwan eda ho se obetimi afa number no na ne mpanifo adi eye nkomo so pese ye bo odwuma de bi hu dawru ede ma ana oton bibi na pese yede eba eye kasafoni so ne ebo ehon dawru ede ma wa obetimi afa number na eye egu screen so na ne mpanifo so atimi atwetwe enkomo saso e na pese oba studio hana oni bi di dwuma bi ana wa live program na program bi na pese host o pese obeto airtime na host program ekwan eda ho a obetimi afa number no na ne mpanifo atwetwe enkomo ene yede eye guntumi ho nsensem aba na yede kɔ na wieye ye besan aba bio ade enkyenye na ade ensanye no sɛ ne mpanifo kan sɛ etire ya che no yeguso wa studio ha mo sati yen kan bi makrawo minya Ghana ni bio Ghana for mu sori yo Ghana for mu sori yo abi before nyina mu sori yo abi before nyina mu sori yo ayemunti ana mahama yemse be vice president da me madon board so da me ma DCO da me my